Exodus Tiedia Sensia Na Bezalel ne Oholiab ne wona wo nyansa akoma Awurade de nyansa ne nhunumu ahye won mu se won hunu ade no yo nyina na wo beyo kronkronbia osom no ho adwuma sede Awurade ahye no nyina na Mose frɛ Bezalel Oholiab ne akomam anyansafo a Awurade de nyansa ahye won akoma mu nyina wona won akoma kanyae won se womra adwuma no ho meyo nyina na woji maso aforebode a Israel for de ba se wonfa nyo kronkron bia som ho adwuma no nyina Mose nim se wode beyo na wokọ so ara de ayemyi ayeyede bre no da anopa na adwumfo a woyo kronkron bia no ho adwuma nyina firi won nnwuma a woreyo no ho ba be ka kire Mose se Oman amade wodi ba no adoso sene de ebeso adwuma a Awurade hye se wonyo no na Mose shema wo pae no nsraban ne mu se oberima o oba o obiara mfa bribi meye kronkron bia no ho maso aforbode bio ena oman no di jaiba efiri se na de wanya no dɔɔso ma adwuma no nyinaa se wode beyo ama ebi aka na wona woyo adwuma no akomam anyansafo nyinaa yo tenabea no wode asawa fita a wafra ne bibiri ne asawa a ebridum ne kojan yo ntomadu Kerubim aye ntuma nwunu mu adwini na ode yoe ntuma biara tentene ye basafa aduonu nwotwe na ntuma biara tetrete ye basafa nan ntuma no nyinaa nsusu ye befua na ode ntuma no num toatoa so ma biako toa biako so na ode ntuma no num so toatoa so ma biako toa biako so na ode bibre bobo ntuma biako mu ano so nkantankora wa ano wontoaye no mu ano so wontoaye a etoso mienu no so nkantankora aduonum na obobɔ no ntoma biako ano na nkantankora aduonum so na obobɔ no ntoma a ɛwɔ ntoaye a etoso mienu no so no ano nkantankora no di mu anim na ɔyɛ sika nkɔtɔkoro aduonum na ɔde nkɔtɔkoro no koakoa ntoma no na tenabea no yefua na ɔyɛ mmerɛkyerɛ nwi ntoma de yɛ ntomadan wɔ tenabea no so ntuma du biako na oyoe ntuma biako tentene ye basafa aduasa na ntuma biako tetrete ye basafa nan ntuma du biako no nsusuyem ye pe na ode ntuma no num toatoa so ye ne befua na ode nsia so toatoa so ye ne befua na obobɔ nkantankora aduonum ntuma edi akire no mu ano so wo ntoaye no so na obobɔ nkantankora aduonum so wo ntoaye a etoso mienu no ntoma no mu ano so na oyo kɔbren kɔtɔkoro aduonum de koakoa ntomadan no na ayebefua na ode adwenene nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ na ode sukraman nwoma yɔ ɛno so nkatasoɔ na ode okuo yɔ tenabea no ntaabo a esisi hɔ no taabo biako tentene yɛ basafa du na taabo biako tetrete ye basafa biako nefa enan mienu tuatua taabo biako ase na bribi soso enan biako ne biako mu saa na oyo tenabea ntaabo no nyinaa ho na oyo tenabea ntaabo no ntaabo aduonu di anafo fam a ekyere anafo na oyo ntaabo aduonu no ase dwete nyinaso aduanan nyinaso mienu hyehyɛ taabo korase ma ne nan mienu no na nyinaso mienu hyehyɛ taabo koro nso ase ma ne nan mienu no na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no ɔde ntaabo aduonu kosisi hɔ ne dwete nyinaso aduanan taabo koro ase nyinaso mienu na koro nso ase nyinaso mienu na tenabea no akyire fam a ɛkyerɛ atɔye no ɔde ntaabo nsia kosisi hɔ na ɔde ntaabo mienu kosisi tenabea no akyire ntwea no so na epam ho free fam de rekro nanso eyemu koduru ne hini so de ka edikan no tua ho saa na oyo ne mienu nyinaa ntwea mienu no so na ntaabo nwotwe ne dwete nyina so dunsia na ɛwɔ ho taabo biara ase nyina so mienu na ɔde okuo yɔ miemu tenabea no nkyɛn biako ntaabo no die enum ne tenabea no nkyɛn biako no nso ntaabo no miemu enum no ne tenabea no achi atoye fam taabo no de miemu num na ode mfimfini miemu no bia ntaabo no mfimfini di twaamu firi tre koduru tre na ode sika dredra ntaabo no ho
na ɔde sika yɔ ɛho nkaa no sɛ ɛnyɛ mmiemu no hyehyɛbea, na ɔde sika duradura mmiemu no ho, na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira yɔ ntwamutam. Ɔyɔ no ntomanwunu mu adwene a kerubim wɔ mu, na ɔyɔ ɛho okuo adum nan, na ɔde sika duradura ho, ne mprɛgo yɛ sika, na ɔde dwetɛ nyinasoɔ nan gu aseɛ, na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wafira nwono nkyirimu de yɛ ntomadan no ano nkataa no, na ɔyɔ ɛho adum num ne mprɛgo, na ɔde sika duradura n'atifi ne ne mmiemu ho, na ne nyinasoɔ num yɛ kɔbere.